na mwasem so fa tu yefo na mwasem so fa yi aten na mwasem so ma ye nimra ye ho so asem no ye nufusu a ode ma ye sabre ye bretu medie ne panini ase sunsuma authority anyame asem brade famimo na kasa kira wo ma we na mesre o ya gyen kwapa Yesu Kristo temo ejidi fonka amen ye bebie ye twere samna akọ Mose ngoma edikan ya Genesis etimienu yimudo nwotwe kosi eduonum yansa Genesis chapter 2 read from verse 18 to 23. Na Awurade Nyankopɔn ka sɛ enye sɛ nipa nkotena onipa nko etena mɛyɛ ne nsɛ so boafoɔ mama no na Awurade Nyankopɔn de dɔte anwene wɔ wura mu adoma nyinaa Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwene mu wura mu adoma nyinaa ne wiem noma nyinaa na wɔde wɔn ba onipa nkyɛn sɛ obehunu sɛ de ɔbɛfrɛ wɔn na de onipa de fra abɔde a ɛte ase biara no ɛno ane ne din na onipa toto ntɔteboa na onipa ayadan ɛtoto ntɔteboa ewiem noma ne wura mu adoma nyinaa din nanso onipa deɛ wanya ne boafoɔ a ɔfata ama no na Awurade Nyankopɔn ma na hɔtɔ onipa so na ɔdae na oyi ne mfem mpadeɛ mu baako na wɔde nam tua anan mu na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ a oyi firi onipa no mu no yɛ ɔbaa na mpadeɛ no a Awurade Nyankopɔn yi firi ɔbarima no mu ɔde yɛ ɔbaa na wɔde no brɛ onipa no na onipa no kaa sɛ afei me nnompe mu dompe ɛne me honam mu nam nie oyi na ɔbɛfrɛ no ɔbaa ɛfiri sɛ amen. Praise the Lord. Ene anopai wa wohwe me a otie me ene yada ye Yesu wasa wiase nyina ye de kai ema nyina na ya ma wa mo yemi sase onyankopon abodie mu no ehemfa na yehu ma efri ene twerɛsɛm ne sɛ onyankopon ka sɛ ɔrebɛbɔ ɔba ama na bɛyɛ ɔbarima ne sɛso boafo ɔba ama ɔba aba asase we so abɛyɛ onipa helpmate nti Awurade ɛde botae sonko ɛna ɔde yɛ ɔba yɛmɔ yɛ nsɛm nyankopɔn ɛmɛ nyinaa soso yɛ onyankopɔn abɔde nyinaa ka akyire nti ma ɛyɛ special ɛwɔ sɛ yɛ treat ma special ɛnɛ anopa yi awie yi anwummere yi anadwo yi baabi bi a ohwɛ me efiri bia yɛka sɛ ɔba Bible dictionary no ɛkyerɛ ase tietia sɛ the female parent of a household ɛyɛ ɔba na me no bɛka nneɛma maako mmiɛnsa ɛwɔ ɛmaa ho a ɛwɔ sɛ utimi esua nneɛma maako mmiɛnsa ɛwɔ maa ho a ɛwɔ sɛ utimi sua nti onyankopɔn amma ɔba ka onipa ɛbɛyɛ den nti onyankopɔn de ma ba asase we so ma botae nti ɔbaa bi a ɔhwɛ me a wotie me ɛwɔ sɛ ɔma wo ho kwan ɛma botae a Yehowa nyankopɔn de wo ba asase so no ɔma wo ho kwan ma botae no etimi bɛm na botae baako a onyankopɔn ɛde bɔ ɔba de ba asase so ɛyɛ point 1 women are helpers point 1 ɛyɛ aboafoɔ ɔba ɛyɛ ɔboafoɔ Genesis chapter 2 verse 18b
Enye se onipa nkotena. Enye se onipa nkotena. Meye ne mse so boafo mama. Meye onipa se so boafo ama. Amen. Enti oba ye boafo. Enti ade bia oba nim a enye yi. Kristosom ema nim a enye yi. Ejuma bia ema nim a enye yi. Kuro bia ema nim a enye yi. Efie bia mo ema nti fie ho a enye yi. Se owura efie bia mo se nipa no ye sikani mu sikani oye intellectual oye obremfo mu bremfo na owura ni fie na se oba ni fie ho pe na dwa ye efie o compound ema ye nipa bi omototo ade yie omo mpese efin ebeba ho owura efie a oba ni mo owura kitchen ho pe otimo se oba ani fie ho owura ho se na nyankopon bo mema nko na oba oma nko owura obi dem na oba ani fie ho oboa da ha so da ha atade da ha bag si ha oba wonyankopon bo won kwan soronko se omototo niam ti nyankopon e de maba wiase se omomeboa to hwe Yesu Kristo ministry oyo nyankopon de aso nyankopon pa se obo wiase na ogi wiase efiri ohaw ni osaye mu no wamfa obema so Bible se odefa obabuna ye friend Mary so e wo hene Pilato bere so e na onyankopon wiase nyina onyankopon nam opa so e na di agenkwa e bae ye mo ye nsema ema enti ema beboa wiase ema abeboa wiase ama yanya agenkwa wabeji wiase enkwa enti enne ade bia ema nim no ene obi hwe me se me de me wo misika me wo ma de nyina me nware me hia oba bia o wo mabrabom etoda wo hia oberema oyodefo oyohene oyosofo na se oba ni na braboma etoda kra na wo hwe ne dressing kroti mu se oba ni nche oba wo pia bontia oba be ye de hwe wo utiri ho wo mpaboa ho wade wodi pie be me bi wo kro be hia na ne bet kra achia oba ema te se a police fo a omote moto check obe check you but says see mama show driving license mama show we mama show sa na nyame e bomba enti ma me from say omo ye moto checkers ye mo ye nsem ema omo hwehwe se bibibia ebe toto ye enti oyoba wo fi ha oyoba e na wo hwe me e wo Sompa TV wo hwe me wo Facebook space ne so a entoto ho ase na onyankopon bo oma e wo kwan sonko so nioma bebere ho a onyankopon de dom ma mema wamfa bi anom ye nenne ye besua bi wo na sem point 2 a me no ka ho asem e na no pay women are redeemers oba omo ye odima omo ba bibibie mu a eyeyi oba ba bibibia ema wa yem hihye edimanipa ema wo tema edimanipa asem sia yenhwe sen ema se respond obi anya mane bibia to nipa oba nim no da aso yenhwe hawa ema se felimanipa nyankopon de abadayem ewura mamu nyame de nioma bebe ewura oba mu asade no nyame amfa bi ama eye bema etoda obetwe sekan esi abonten peso kum nipa etoda bema ntimi nyina animu oba betimi adwojo eye nipa na watwe sekan ne tuo no se bema na kentinka ho na ahye wabufuo fa sekan to ho emfi obibia oba betimi adwojo no
agye sika no efiri ne nsɛm a bɛma ontimi ɛnkɔ anim. Ɛyɛ adom a Onyankopɔn de adom ma nti ɔbaa bi a ɔhwɛ me a ɔse nyame ama wo yie ɛnɛ meka kyerɛ sɛ nneɛma soronko bi wɔ mu mu a Onyankopɔn ɛde dom mo nko a ɔbaa bibibia yɛ den bia ɔbɛtumi ma ne yɛ mmerɛ na yɛnkɔtwerɛ sɛm no mu ɛwɔ 1 Samuel chapter 25 yɛmfa mfiri 1 Samuel chapter 25 yɛnken kan Nyankopɔn asɛm na yɛhwɛ sɛ ampara sɛ ɛmaa ɛyɛ nipa a ɔmoyɛ dan ɔmoyɛ odimafoɔ boa nipa na yɛmfrɔmfrɛ verse 23 to 35 yɛntie. Na Abigail hunu David no. Na Abigail hunu David no. Ɔyɛ ntɛm firi n'afunumu so si. Ɔyɛ ntɛm firi n'afunumu si fam. Na ɔde n'anim butu David anim. Na ɔde n'anim butu David anim. Na ɔbɔ ne mu ase ɛkɔɔ fam. Ɔbɔ ne mu ase kɔɔ fam. Na ɔde ne ho ɛhwe ne nan ase kaa sɛ. Na ɔde ne ho nam nyinaa hwe fam da David nan ase kaa sɛ. Miwura. Miwura. Meso ana mumuye yi ɛna. Meso na mumuye yi ɛna. Na ma wafuna enkasa engu wasumoi. Ma wafuna enkasa engu ohene David wasumoi. Netie wafuna nsem. Netie wafuna asem. Mesrɛw. Ɛma miwura mfa na komanto onipa huhu ni naba yi so. To aso. Na sɛ ne din tie no, sɛ ɔte a ne no, naba ne din ɛyɛ agyadwantwie ɛwɔ ne mu. Na me wafuna deɛ manhunu miwura emlante a ɔsoma wɔn no. Na afei miwura sɛ Awurade te aseɛ na wɔkra te aseɛ yi Awurade asanka wo na wa medi mogya ho ɛso sɛ wode wa wɔn nsa bɛtɔ werɛ. Na afei ma watamfo ɛne wɔn a ɔpɛ miwura bɔne no ɛnyɛ sɛ naba na afei akyɛde a wafena de abrɛ miwura yi ma wɔmfa ma mmerante a wɔdi miwura akyi no fa ɛso yi ɛkyɛ wafena na ampara Awurade bɛkyekyere efie a atim ama miwura efiri sɛ miwura ɛko ama Awurade na worenhunu wo mu bɔne biara wo na nyinaa na sɛ wonipa asɔre etiu na wahwehwɛ wo aku a ɛneɛ ɔnkyekyere miwura kra ɛnkwa ɛmboa mu Awurade Onyankopɔn ɛnkyɛn na watamfo kra deɛ ɔnto no sɛ adeɛ a efiri ntɔmuo mu na sɛ Awurade nya ɛyɛ miwura papa a waka ɛwɔ wo ho no nyinaa na wɔde wo si Israel so hene a miwura werɛ ɛnho na nakoma ɛmmɔ no parepare sɛ waka mogya gu kwa anaasɛ miwura no a atɔ werɛ na Awurade bɛyɛ miwura yie na wakae wafena. Ɛna David ka kyerɛ Abigail sɛ enhyira nka Awurade Israel Nyankopɔn a wɔsoma a woma wobɛhyia amene yi na enhyira nka adwempa na wadwempa na enhyira ɛnka wo sɛ wasanka amene da yi na mankodi mogya ho ɛfɔ na mamfa me ara me nsa mantɔwerɛ na mpa ara sɛ Awurade Israel Nyankopɔn a wasanka me na manyɛ wo bɔne no te ase yi sɛ woanyɛ ntɛm a mehyia me a anka ebeduru ɔkyerɛ anɔpa obiara a wɔyɛ wɔnyini ɛnka ɛma naba. Ɛna David gye deɛ ɔde brɛ no ne nsɛm na wɔka kyerɛ no sɛ foro kɔ wo fie asomdwie mu hwɛ matie wo na mahwɛ w'anim. Amen. Yɛnhwɛ tumi a Onyankopɔn de ma ɛma mo bebree mo nim sɔre yi da sɛ naba yɛ sikani a ɔwɔ nwan pempempempempempem na Bible sɛ David so yɛ ɔsraani a ɔne na sogyafo wɔ wire mu a ɔbɔ ban na ɔmo bɔ ban agye naba ne nwan ne nantwie ne furumu na mmerɛ ɔkɔɔ naba nkyɛn ɛwɔ afahyɛ bere mu sɛ ɔmmoa wɔn soso sɛnea wɔn hyehyɛ se teɛ sɛ afe biara yɛwɔ afahyɛ a ɔmo di ɛde yɛ dɛn ma wɔn a ɔyɛ mmoa na wɔn a ɔtwitwa mmoa no ho nwii yɛdi saa afahyɛ no na yɛkum mmoa ɛto party ɛde ma obiara bɛdi bi enti David nso so ɔgye naba ne nwan ne nantwie efiri nipa bɔnefoɔ nsɛm no ɔma wɔn bi na nsɛm a naba ka yɛ atɛmdidie odi David no David buhuyɛ na David ka sɛ ɔne n'asraafoɔ ɛkɔ osikani naba fie
na obi bia oya berema wo fie ho no omo bekum obia na Bible say oba abigete asrafo kutatuom asrafo akuta asekan eba no yehwe sane oba tetemi sankan nipa bufu ti na meka cho say ye wonioma bebere ho a emma na ayeden yesoma won obi ohwe me o tie me ye nuanma policefo omo ye an robbers akase wo wiase enyina no ye pe omo ache wona etoda emma na ye yiwon omo ye siadefo a omo timi ye den expecta yetimi ma omo kochiche safo. Yes, we say oba ewo kwan a ode sanka nipa ede pere nipa ebufuo ase. Bible say abge ehu David we chirichiri no ofri ne ponkoso ofri ne tiase mu enti abge eye sikani ba kasio vise ni kunu ye sikani tete no obi oyuso tiase nam bia yodefo anso yehwe kwan a abge fa so a ode jojo David ya okwakukum ni paase osikani oba eye den etafo enti emma wo nuoma bi wo mu a oba ka se ordinary si bibi so aya oba se obre bibi ase a oba se ose bibi bia obese enti ade biara se ma se omo be boa ma na pagya sese ya be pagya se ma ka se omo be se na sese ya omo be se no sana nyankopon bomba enti oyo oba wo ha oyo oba na wo hwe me oyo oba na wo tie mi a nyame di nuoma soronko bi wura mumu enti saa nuoma na nyankopon de bom no momfa mo awiase momfa mo nyame asafo momfa mo kuro a yetimo oman a yetimo na momfa mo ase Kristo asafo ebetimi apagya me no ko point 3 na me de nyame asem no aba na wiye menche point 3 a edruso no oba bia no every woman is blessed and powerful. Women are blessed and they are powerful. Obebia kutatumi. Obebia nyame hira no. Na hana me pese otie me yie pa. Momu bebere kwan a mode ema efa so. Momu bebere kwan a mofa motete ma omfa ohuni obebia kutatumi. Sana nyankopon bo. Nti me do kwotwere sem no no won se obabia kutatumi anaso obabia nkutatumi wiase nyina the whole world obia twere sem na adi no ho adanse se oyo ohodenfo eye Samson na ono ya ba be wo no mpo no na onyankopon ahye no ho nkom dada enti yenkan Judges Yamia ya tresem ko Judges chapter 13 verse 1 to 6. Oyo hodenfo nyankopon na ne soma no wiase enti nyankopon tumi ekuta no ohodenfo bia ni ho a waba a one Samson ese ebesi ebere anso so oba ena ti mebre na ase emma kuta tumi enti yenhwe Samson na wo ho nsem se oba asase so kwa na se nyame ne soma no na yenhwe di otimi bre na ase asrafo ntimi ambre na ase asojafo ntimi ambre na ase police fo ntimi ambre na ase omo wo tumi ntimi ambre na ase oba ba akopɛ ena ti mebre enti yentie ne ho nsem na Israel for koso ye de ye Awurade ne so bone na Israel for koso ye de ye Awurade ne so bone na Awurade de won hye Filistifo nsa na Awurade de won hye Filistifo nsa emfirinhia poli aduanan na obarima bi wo ho a ofiri Sola a ofiri Dan fo abusua bi mu a ne din de Manoa na ne yire eye obonyini na onwo na Awurade bofo yi ne ho de kyerɛ ne sɛ na waka kyerɛ no sɛ hwɛ woyɛ obonyini na wonwo nanso wobɛnyinsɛn awo ɔbabarima na afei hwɛ yie na ɔnom bobesa ɛma no nnom bobesa biara ana nsa biara na ɛni bibi biara ɛho nte na hwɛ
ubenyinsa wo babarima obenyinsa awo obabarima yiwan enka ne ti da na abofra no beye nyankopon ho tuafo abofra no beye onyankopon ho tuafo afiri yafunu mu afiri omame yem na ono na obefiri ase agi Israel ono na obefiri ase agi Israel afiri Filistifo nsem ba onsema ya papa Samson enti Samson asase weso oba asase weso wo mission anyankopon na de ne bai enti kan sasa onipa bi atime bra na se anso oba atime bra na se enti obi hwe me obi tie me me kasa kire ya papa no mo a mo hwe me a mo tie me se opese unyini cha ehintansem ba kwa wo ho ne se wa ware a wo so hwe wo yire yie ene mema bebere ewuwu yarebone echeche won mema bebre ntimi ni wo mo bre so aba kwan a ode ne yire ode oba fa so tete no mpo a ye nananom a ye ka ne se ye nananom kura de omo nsom awurade no se one ne yire oware yire na one ne yire ne bobra duru baabi na opeso oware eka ne yire ho a enam se ye nananom som de omo mra ware mienu ne miensa ne nan ofre ne yire ne tenase na ode ato nanim se me yire me pese me ware baako ka ho enti ka de wo pe na me mfa mpataw ansa na oba no ba so oba no ka se wo mpere a beba no nkofa oba no ba obekọ so akọpa mpanyimfo aba ne yire nkyɛn abɛka kyerɛ ne yire sɛ mompa me yire akyɔw ɛma me na ɔma kwan na me nware nka no bɔnsɛm tetefo no nim tumi ekuta ma enti mo bebree ofi sɛ ɛma yɛ ade a mo bɛtete wɔn kwan a mo pɛ bi aso obi biara ɔtete ɔbaa bi afa ɔbaa yɛ ɔbaa basabasa bi enwie ne yie ode ena make say one kasa hye na your research entetetefo no omomfa man ni agoro obu obetimi atake be ma no 2 years gise ne yire no pene ansa na wakofa bi aka no anso ena me kasa akire ye nananom a mosom no ma mokwan ne osom ahodo a mosom no ma mokwan sa mutimi ware ema dodo bia no mo na sa asem no kone ye kristosom de yes from the church say yan waro baba akopɛ na saafo no mpo no omo fa tete no omo ne oma na tenase ene omo kasa ansa na ma ware ene obete ya sikani ose me na me wo mesika masifie baako wo ha masifie baako wo paleku ha masifie baako wo lego ha masifie baako wo estate ha enti ma ware atum oba sa opa ajaime opa tenase o yesa wo nche wiase onuame nyina nwie wuyi se emma nyame de tumi ebe mawo enti ye hwe tumi no Bible say Samson be nyini ye Samson be yokofo Samson be koje ne man Bible say Filistifo per se obre Samson ase e wo kwan ahodo bia so wantimi Samson etimi di efromo aboje etimi tisi kurum enye AK47 enye tuo anso ode kum kuromu nyina Samson the tumi ono na kuropo no otimi ya dan etuo asori dan nyina Samson betimi awoso egufom ye pesa ye bre Samson ase a ka ye bepo mo am ya bremfo omo amonem entokwako na ya fa won so anso so no Filistifo no hu se bibi wo mamu a nyame nyankopon na de mama enti se ye fa oba no so a ye bebre na se adentina ye nuama ne ya ma amenem se mo toto mo ma yo no ase na nyankopon botanti ode bo mo ne nuama papa na ewo mumu no mo ma nuama ni nyina eseye sikani be hu oba ba ko pese sikani betima tu ka be gina sumu toto boba go chance so oba no wo fi ho no empie mra this powerful woman no eno ho asem na me no okay ya hwe kwan a wiase nyina ohodenfo oba ena time ye den ebranas yenko Judges chapter 16 from verse 4 to 21 ewa ye enti oka verse 4 5 na
mama na to aso wɔ verse 16 to 24 no so obetima kan ne nyina so akan ne ntɛntɛm yɛntie ɛno akyiri no ɔdɔ ɔbaa bi wɔ Sorek bɔnhwa mu a ne din de Delilah na Filistifo asafo hene ɛbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ daadaa no na hwɛ adekodeɛ a n'ahoɔden kɛseɛ no wɔ mu ne adekodeɛ a yɛde bɛtumi no na yɛakyekyere no abrɛ no ase na yɛn mu biara bɛma wo dwetɛbena apem ne ɔha na Delilah ka kyerɛɛ Samson sɛ tie ho yie Samson a yɛpɛ na aku no ɔha Filistifo asase no mpanyinfo nyina ntimi nyina n'anim abrɛmfo ntimi nyina n'anim na ɔmo kɔ ɔbaa nkyɛn sɛ yehu sɛ tumi bi kuta ma a mutumi di daadaa mɛma ɛma na deɛ Nyankopɔn bɔɔ no ɔne Nyankopɔn koraa di nkɔmmɔ Adam ɔbaa na daadaa no sɛ wo papa gyae no gye ne di bɔ nsɛm woman for you. na Delilah ka kyerɛ Samson sɛ ka kyerɛ me ɛdeɛn mu na w'ahoɔden kɛseɛ no wɔ ɛhefa na w'ahoɔden kɛseɛ no na ɛdeɛn na wɔde bɛkyɛkyerɛ wo abrɛ w'aseɛ ɛdeɛn paa ne yɛde bɛkyɛkyerɛ wo ɛtumi de abrɛ w'ase na Samson ka kyerɛ no sɛ wɔde nhomamo nson a ɛnwo yɛ kyɛkyerɛ me a ɛne mɛhodwo na mayɛ sɛ onipa biara ɛna Filistifo asafo hene no ɛde nhomamo no kyeaw nson a ɛnwo yɛ brɛ no na wɔde kyɛkyerɛ no nso na wɔwɔ atɛfoɔ hyɛpie mu na wɔka kyerɛ no sɛ Filistifoɔ wɔ so Samson na wɔtete nhoma no mu sɛdeɛ wogya ka efura teteɛ no na wɔahunu n'ahoɔden no ase ɛna Delilah ka kyerɛ Samson sɛ hwɛ wasisi me na watwa me nkontompo afei kyerɛ me deɛ wobɛtumi de akyekyere woɔ na wɔka kyerɛ no sɛ wode ntampe nhoma foforɔ a ɔmfa nyɛ adwuma da ɛkyɛkyerɛ me a ɛna mɛhodwo ma yɛ sɛ onipa biara na Delilah fa ntampe nhoma foforɔ de kyɛkyerɛ no na wɔka kyerɛ no sɛ Filistifoɔ ɛwɔ so Samson enso na atɛfoɔ no hyɛ pie mu na wɔtete firi ne basa ho sɛ asaawa na Delilah ka kyerɛ Samson sɛ wasisi me deɛ abɛdu sɛsɛ yi na watwa me kontompo kyerɛ me deɛ wobɛtumi de akyekyere woɔ na wɔka kyerɛ no sɛ wode me tirinwi mpɛsɛmpɛsɛ nson ɛde fla ntomaban ɛnwono a na wɔde akoroateɛ ɛbɔ mu na wɔka sɛ Filistifoɔ wɔ so Samson na onya ne firi ne na mu na wotu deɛ wanwono no mu akoroateɛ no ɛne anwonyɛ no na ɔka kyerɛ no sɛ ɛbɛyɛ dɛn na wobɛtumi aka sɛ medɔw na wakoma ɛnim hɔ yi ɛmprɛnsani a wasisi me na wankyerɛ me adekodeɛ a wahoɔden kɛseɛ yi ɛwɔ mu na wɔde ne nsɛm edwa ne ho da nyinaa ɛma ne ho yilaa no ne home ɛtee no ɛkɔ owuo mu ɔbaa biara bɛmu mu ɔse ɔtete Samson ɔde nsɛm no dwa Samson ho ɔtete na ama n'akoma koraa no afei sɛ kyerɛ me na bibi a wotumi wɔ ɛma nyame de bibi ayɛ dɛ adom nti ma sɛ mo hwɛ yie na mo asom nyame yie na mo de nyame asɛm ayɛ adwuma ka obi ni wiase a ka ɔbɛkyɛn mo ɛna oyi n'akoma mu nyinaa ka kyerɛ no sɛ oyi n'akoma mu ahintansɛm no nyinaa asɛm a nyame aka kyerɛ Samson sɛ ma ɔnka nkyerɛ obi biara na hintansɛm baabi a n'ahoɔden no wɔ no oyi n'akoma mu ahintansɛm no nyinaa efisɛ ɔbaa no ɛdɛɛdɛɛ no sɛ yiwan ɛnkama ti fi da yiman kameti da efiri sɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ meyɛ Onyankopɔn ho tuafoɔ efiri me na yam efiri me ma me yam sɛ oyi mi tiri a ɛna mahoɔden no bɛfiri me ɛna mahoɔden nyinaa na mahodwo ayɛ sɛ onipa biara na mɛhodwo ayɛ sɛ onipa biara na Delilah hunu sɛ waka n'akoma mu asɛm na Delilah hunu sɛ waka n'akoma mu asɛm nyinaa kyerɛ no no ɔsoma ma ɔkɔfrɛ Filistifo asafo hene no ba frɛ ma ɔkɔfrɛ Filistifo asafo hene no ba sɛ mommra prɛko yi efiri sɛ waka me n'akoma mu efiri sɛ waka me n'akoma mu asɛm na Filistifo asafo no ɛba ne nkyɛn na okurakura sika ɛwɔ wɔn nsam na ɔde daa no ne nan kroma so tie ɔbaa Delilah ɛde daa Samson ɔde ne sa fufuo ne tim ɛde daa no bɔ nsɛm ɔba ɛka kyerɛ sɛ ɛmaa kuta tumi nyame na de ma wɔn nti ɛnɛ sɛ yɛkae mmaa nyinaa wɔ wiase a ɛmaa ma mo ntoto mo ho ase na nyame mbɔ mo yie nyame de bibi sononko bi akyɛ mo amen ɔde daa deɛ nyame honhom wɔ no soɔ deɛ nyame nwosra wɔ no soɔ no ɔtumi de daa no ɛwɔ ne nan so
na ofra oberema bi ma na ofra oberema bi ma ne bai beyi ni tinwi pesa ni nyina egu ya bra Samson ante na ofrase bre na se na na ho ode ne firi ne ho koe na ho ode ne nyina firi ne ho koe na oka se Filistifo wo so Samson na ne nyane firi na wonyane firi ne namu no na ose mefiri adi se kane no na ma woso me ho na ono de no onim se awurade no onim se awurade afiri ne ho na Filistifo no kire no tutu nani na ode no ko Gaza na ode no wode ko bere mfrafra ye nkonsonkonson gu no na oyam ayuo bo nsema oba tumi wiase nyina amoyoni bia yetu na hini egu bia ema sore pe so mompa obioma ye betu wa hini na gu ohini bia sore wo krom na ema sore se de nanane yeyi ye mpa ni bioma hu se manya sore pe ye betu yanko wiase nyina the Bible say Nyankopon say onipa oye madamfo onipa odamakoma so the man in my own heart was David. Was David dame Nyankopon makoma so David nkwa no ye nuema bia ensem fata nyametimi de che no Bible say Uriah ekoso onyankopon Usa ekoso onyankopon apamadaka mu onye liwini onye sofo enti oni wo kwan se osom na ka daka no tiato fom e na kosom nyame kum no wo ho a onye osofo oni kwan se obowura na okofa ekire pan no edie oni ho kwan kronkom ontimi nwuna ho asofo kro wuram na fi wo ho nyame kum anso David na okoko ba one na serafo kom de wo mo bowura ho ekofa pan no ekire pan no ne nsa ne nyina enom ya Nyankopon enam se Nyankopon so oda na koma so no nyame anku no nyame de che nipa ye France David eye nipa oyodefo nyame ehira no owo sika na hini ekono na hini so anso so oba ena bre na se oba na nam saa so a one ne Nyankopon entem no me beda ho se David me dode na de wa ye efri na ekoi sekan empa wo fie biom ade a ye frɛ na se tofu wuo ebeba wo no wasefo ena mo ba so se ne Nyankopon se bo ma no se wan hwe oba yi a obenya problem enti mo amoya warefo wa ha mo hwe mo yire no mo yie bon krokro won mo ema ewo mo adwumam wan hwe ne a wadwuma nyina betimi egu Nyankopon na de sa tumi no e de ma wo sa asem yi ye bie tresem was 2 Samuel chapter 11 ye come from verse 2 to 11 ohun oba ye friend say Bathsheba eye hitini Uriah yere enam so ema David a wosra won so David a okuta nyame tumi enti sofo bia dodo na be hwefom obebrase ehemfo wona okuta tumi a enam so enti ye hwema yie ne ne manta yie enti na oka twere sem no ewo 1 Peter chapter 3 verse 7 ose ema ne ade a emre ti bema bi a wo hwe me a wotie me ose ye ni omontra onimdie mu enye saa wo mpa bokwan kura besi ti mema bebre bo mpa ya enko nyina ye kwan a wode oba efa so enti na ye celebrate ye maame no ma e wo se ye hwe na ye wura twere sem no na ye hwe de twere sem no Bible no kafa ema for the sake of time maame no ko 3 wiasemu nyina sikani oba na bra na se wiase nyina sikani a wonyansa wiasemu nyina de wonyansa eche obia eye King Solomon ono nko na etimi ware ema maako 700 owo empranom 300
Solomon ne yire no ne mpranam ye 1,000 e yire no ye 700 concubines 300,000 eso check Kristo asafo bebre anso ba bibie ni ho ye record say Solomon ne yire ba akompo nyaasem enam nyansa nyame di adom Solomon bo nsema Solomon ehemfa na obetimi eyi se Solomon ne yire we enya ohaw Solomon ne ba we nya ase ba bibie ni wo Bible record ye ne nyansa nti otimi de hwe ema maako 700 to nyoma nyina ne nyansa nti empra no 1,000 abeka ho anso Solomon ne nyansa dodo ne sikanya se na one Nyankopɔn tem tetie nyina ema na yi ne firi Nyankopɔn nkyɛn ti oba wo de na ntena yi a oba betima bra wase we de mema no nsua yi wo tete oba mo bebre kwan a mo na mo yire no mo faso mo ne ma faso me ka kire mo se ema Nyankopɔn bo won special na the special Roma wo so omara saase so beboa bibi enti asafo bia bekoso a Kristo asafo medical ka se Kristo di asore bae na ma so na ma Kristo asafo no etimi ye den etre enti asore bia ye Kristo asore owure mu a ema dodo no 70% ema doso wo mchen mema osikani Solomon nyansani Solomon obi a owo nyansa a wonim nyame ahyede ne nyame apam woni nyame enante Nyankopɔn timi bisa wo se Solomon bisa me de wo pɛ na memfa maw wiase nyina nipa dodo sen na Nyankopɔn bisa won se o bisa me de wo pɛ na memfa maw ɛkyɛ sɛ hwɛ ɔdɔ ne ayonko yesronko a abeda nyansani Solomon Nyankopɔn tem otimi bisa no se de wo pɛ bia bisa me na memfa maw aso yɛhwɛ enam maaso enti ma kuta tumi yɛhwɛ twerɛsɛm no yɛnkɔ Kings 1 Kings chapter 11 from verse 1 to 13 1 Kings na ɔhene Solomon dɔ amanfoforo so ma bebele ɛka fa lobaba ho ɔne Moabfoɔ Amonfoɔ Edomfoɔ Sidonfoɔ ne Hitifoɔ ma ofiri amanaman a Awurade ka wɔn ho asɛm ɛkyerɛ Israelfoɔ sɛ monkɔ wɔn mu awareɛ na wɔn so emma mu na wankom akoma ani wɔn anyame no akyi wɔn na Solomon bata wɔn ho ɔdɔmo na ɔwɔyere no mo ahenema ahanson ɔwɔyere no mo sɛn ahanson ne mpenafoɔ nso ahasa ne mpenanom nso ahasa na ne yere nom no emma ɔdane n'akoma firi Onyankopɔn ho emma no emma Solomon nyansani ɛdane ɔmo dane Solomon nyansani Solomon Nyankopɔn adamfo no Solomon nyame ne di nkɔmɔ no ɔmo dane ɔhene nyansani no na adwene efiri Nyankopɔn nkyɛn na Solomon kokora brɛ mu no ne yele no mo dane n'akoma na Solomon kokora brɛ mu no ne yele no mo dane n'akoma kodi anyame foforo akyi na n'akoma anni mu Awurade ne Nyankopɔn na n'akoma anni mu biom Awurade anim sɛ na agya David akoma enti Solomon ne papa David akoma no ɛma sɛe Solomon de no to aso na Solomon ɛyɛ de Awurade ne so bɔne na Solomon fiti ase ɛyɛ de Awurade ne so bɔne na wantumi ani Awurade akyi sɛ de na agya David wantumi ani Awurade akyi sɛ na agya David di yɛ no biom ɛnom na Solomon si sonson ɛnom na Solomon Almighty Solomon nyansani Solomon ahyɛ aseɛ esisi abosom dan nipa Nyankopɔn vow yɛ nyame ka to hɔ sɛ wagya David kura me ma no nsi asɔre dan ma me na Solomon wona wobɛsi asɔre dan ma me Awurade me wɔ gyidie wɔ mu woyɛ obi a wosoro Awurade nyame ho tiw mu Solomon si asɔre dan ma Awurade over 1 hour na Nyankopɔn anim onyam ne tumi ahyɛ ne asɔre dan ho Bible say nipa bia ntimi anwura Solomon asɔre dan nam nyame tumi ne nyame ahoɔden Solomon nkɔ no si asɔre dan ogya tɔ firi soro bae ɔnsɛma Solomon this wise man okay nneɛma odi si asɔre dan na yɛ nneɛma ɛsombo sika kɔkɔɔ
na omobubu Solomon asore dan no gu ye na Nebukadnezar bubu ye no eduru seduba be no mo bra so mo ba be si asore dan no yesi mpanyimfo mo ye Israelfo no a omo si fapem eye Solomon fapem no omo fapem aseluba be mo to ye no bebre hyase sun ye if say Solomon de sika kokko eni nuama papa ene si fapem mo Nyankopon sa nipa yi oba timi de natofo ama enye so de natofo kekewu oba ma se wa hyase esisi abosomdan enye abosomdan ba ko osofoto asona kan Solomon si so me ama Moabfo Chemos a ewo eye chiwade bepo a ewo Jerusalem apio so na amoma Molek a eye chiwade na saa na oye ma na yele no ma na nafo ma ohye aduhwam no obo afode ma wona nyame no nyina na Awurade bufu Solomon efrise na Solomon na obo afode ma Nyankopon na nyame ama osoro abie na ogya aba no Solomon ahyase ebo afore ema aboso efrise ma adane afre Awurade na koma adane afre Awurade nchen Israel Nyankopon a wayi ne ho akire no Israel Nyankopon na wayi ne ho adi akire Solomon ne na kasa no ema adane na koma na wahye no asem yi ho mmara se onkodi anyame foforo achi nanso wani di Awurade hye no so wantimi ani so na Awurade ka kire Solomon se esanse yei ewo wadwene mu na wani mapam ene mahyede a mehye wo no so nti tie na mate ahene no mu mafiri wo nsam hwe ho yi o enam emanti ahene anyame ka ho ntam se ode ama David ba Solomon se ahene no Nyankopon san age na o anye kekewo o so de ahene no koma enkoa aso fesio ena bia na me pese meka ena yeye maame mo da no nyame bo ma yie nyame de nioma sonko mama a ena emma etoto na se ena ye hu de tetema no ye oye se na tetefo no ma no sisiesie won ho se na tetema fo no se bra won ho na se ema won wa kunu no no ena emma jai sa nioma ni nyina ama sa numo nyama nyame de ma mo ma ni tumi na Nyankopon de ma mo ma no ena tumi no ofiri mo nsem ena ehwe se na nipa bi se tete ma se nipa bi se sese ma ena obitimi kum oba akwa twesikan twehita ayon no de ahyegem na wa plogo no ode kunkum ma yaka de ase yeyema mutumi ni nyina ena afa he ene subaya tetefo no da na dia nioma Nyankopon de ma oba nyame abomo so se mo adwene ne mo nyansa nyame de amamo no eso oba bia kutaprambi sana nyame ba omo enti ene emma bebre omo ba so de nyina omo poboa mienu bi hye ne bag mu oba ba ahwehwe esa hye ne bag mu oba no wa ye dan wato na no anso so oba no pense san ye dan ehye onim se ebi kura oba no ebe pepa enti oba bia kutaprambi eyi si a oba esun ebo mena mami e papa e o de me jan hwan ye mami e me no beko papa e me no beko obo brani sio obo anu apra akwesi nkranfo na omo bae no bisa se omo adidi ana ena konongofo no nsoso no omo aduane no ewo mame to so fi ho omo nkodi no asan hya se osu nyina sa na ede bo nyame mama adwena emudo aso ene bia na ekoso wo wi ase sa tum ni nyina ye afri ma oba te kitchen ye aduane at the same time oye aduane no ohwe TV odi nkomo oye dan osan ya bomu kura wo nchen a oye nkwan na osan ya bomu ba mienu otwitwa palava sort no mo se obeye kontombre nioma oye yesa nioma ni nyina o nkwan siso ne ba so si ne nan so a o ma na nofo obu oso a oye den osane san ne ba nioma na oye ni nyina ba kompo ni ho a emo be hye o de oba mfa aduane enye ni kunu se me de nkwan sija so me de aduane sija so be ma no hwe Champions League o hwe El Clasico eya hwanfo Barcelona ne Real Madrid oba no baba no na aduane ni nyina emo ahye
ye wonnuama bi anyame de domma te ne se ye kai ma mo ho kwan na mo nkofa tete atempon no so according to Jeremiah chapter 16 Monkoshe, Monkan verse 6, Monkokinka chapter 6 verse 16, Monfatiti atempono so, de tetifono yo ya, sa 2 minu kura wona, or motimidi jim, you may be bred, you ma a baby a day, or babuma, and I am better, a person friend, or baby I will show me, or baby I will team no, once I confess. A ma, Nyamedi Nyamasmonko, a bomb. Inti ene, ya dedicated Cedar, your service in ama ya maame no se moyo nyankopon ka akiri nyame ade bia eden oba bema emre ade ba kwa ema atime ye obi be wo ne ba atete no ede na akọ school atidan ama no ede na tutu kwan ede na aba bema wo onye ware oba betime yi bema na adwene ede efiri na busu nyina so owon sam okagu bema na suma Bema no kwe hu ma me call papa kokoro mfa bi. E shase wa garden of Eden. Adam ni Nyankopon te say according to Genesis chapter 2 verse 7. O se Nyankopon dem form not na nwunu nipa. O wie ye no ohune nkwa ho meguo nipa mu. Nipa be ye okrate asefo. Onyame wie ye no o de tumi ma Adam say Adam me nuama mabo nyina me de ama say wan gasa tutudi. Nuama nyina me de nyina mama say yes villa. E ye garden of Eden. Me de ama nkotena ho. Emunyoma nyina fa ansoso dua we nko ade emfa onsanka obaba garden no no aka kire Adam se o papa boa madibi o papa se odi obu madibi enwu ntije nti enne ema bebere atete abusuem oba bi kwa awade enne wa ma be ma bi bere wa bere e de ahwe ne ma oba bi bra wa bre ebi di pa di by day oba na age obi ba ayeden akanta na nyasa o ma me kura onfre no papa kura onfre ene Mother's Day obi hwe me obi tie me o ma me a o da ne yem o da o ma me yem boso me maako nkro onum ne nofo ano o de o hye n'echi ene ye hwe emma obo ho ba anyem na kura san hye n'echi na oso miama na bema di tu atunuko na bema kuta poly bag na oba no so niama onye no e ma brese ya timi hwe omuma e ma omuma be ye nipa kese okoware a oba ba akopati meche nipa no free ne maame ne papa nsem di obeka e na ne kunu no be ye we ye tumi a Nyankopon de mama ene ma bebere atete abusuamu enti ene yemfa saa adoma chede na nyame dia wura ye mu no yemfa mwa Kristo asafo enti mo de sa adom we se mo de boa Kristo asafo a ye betwe akra nyina ma Awurade emmofora omo sei a ene o hwe ye maburu ni nyina sei ye maburu nyina da ne rastafo ye maburu nyina esei ye hwe ntade omo hwe se ma mo se motime de sa nwosrei ene sa ye maburu be kasa mo betwe omo ama Kristo mo betwe omo efre brunsam ensem e de omo